June aban kuntabufo ne mpanifo ayehwemu se wɔn ɛbɛto fango buomu and some ne bika ho awie yi ene yade ma se no miensa bremu kase ye bo na ye Facebook no eye Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM miso fruit drink 5G drink misro ko ba bia ton sadoko na on ton bia manemra Sompa FM night market na wo metubi wo ton wa traffic mu a hufa show na san afei kase ye bo no ne nkyiremu enie Odumase nananom atrankonwa asase ne dey wo mafre Sunyani West Assembly sen wo mo ne wo mo ewo nkomodie enkomo ne nyina ne se nananom sen wo ma de hia wo Odumase ne ntemu da bia himfie kwan amane a se wo de hia bi wu na wo pa asase a wo besie no ho na wo kɔ assembly se wo kɔje hu tumi krata assembly krata ya twema wo sika ya gi afiri wo nsam no de so wo mo be se 9 million 900 Ghana cedis. Womujia kopim 4,545 million. Na adishia kacha na nanom no na ye womusa sebi anansesem enti enne ena na nanom ankasa fre assembly se womu meyi nsem na no na bra womu yi nsem na no wo kire sen assembly se eye ntokua to a womu gin e de bo oman na wo Sunyani West no ho bra na no na nanom de to womanim se da bi nya hwekura no sabio pani woni hwe no owa abachane enti anka assembly betu na mon age wo mode hye sika bi sei a henkana no nim hu nkomodi a de hye ne ba na nka wo ma kirem ne santi animanim ya wo mu fa sa sika je no enkonkom ho ansam na kire no wo mu hunu de etuemu san hyiemu no na Sunyani West Assembly krache pani nka ho nti na nanom ahye se empanifo ebegina assembly na na mu no wo mu nko na krachi pani na ankasa ba aniama koyie ema ne tumi ti won ho ase a ansa na wo matumi atie de wo mu ka no se ya wo magye atomun na Odumase man hema eye nana ya adanse puduo ya wotoso mienu wono ena ne ye ntantrenin ochiame kwasi nimo atwetwe nkomo na dai ya wode to ochiame animu sen eye ahometesem se wo made hia ebeba beye complain abra bian abra assembly no ehye Sunyani West mensi yimu yi wo mote Odumase nsase so ne nananom na ama won sase se ba se yenkosie mu bia nananom na makwan sen asase wei ene ye de ye amukrabia na nsoso eba ne se ye agi sika dia nananom nim ho hwe eba ne sa na akwese bia assembly na nanom ete adwa woma so enu ti na ma entumi masa ye boye ho mode se ensamuan na naman hima wo Odumase kan ye nsa be kan ya bo amawo ye nsan kan ye die ye nto akase ye bo no eso wei ana ye frɛ no oman hima se wonkrofo kɔ ahokyere mu na ahohiehie mu a oman Ghana kɔte bia mu ye den a munyina nachi a ohima fefe baabi a utepu wewe bia no ye bɛka akɔbɔ ne ma ahunu sampa ohima no de ote agwam mankrofo ede wo nsam ebre no a wotimi agitum na yemfree traditional na yemfa yani enkyere eye amanyonsem mu kakram opani kwankyerefo no ena se eba papa mumu no nkrase mpuntuo so a wonimedie ho local government expert Dr. Eric Odro sign ena wode ato amanyofo ne electoral commission Ghana fo nyina animu sen senke beye yi a afede wo mama kwan ma assembly member ba wo moto yi small honorables assembly members abanom afi wo nya na ampepe ni NDC na obi anhunu se na napoku PS ya gina Eldoma Central no ya ampepe ni anenti MPP constituency any region nyina meboa no em na Dr. Eric Owusu sign e de saa adwenkyire e ba e na ochire mu sem watena siasese adwene ho ahunu sem esanse wo ma ayene se enya amanyosem yemfa political power a political colors emfa nyenti no ama sabra meka se no kwanye nipa fa so wo mkoto ba no nipa mpese obeba ode sa asemi todwa ebra na enne one sompa edi enkomo ewade achie bia so a amansan nyina se ke etenase ana na ode ato edwasem sa niema ekoso na yayi Ghana mamra no osio the article 55 plus 3 1992 constitution no esa wo mo amendment kakram
Dr. Sign Editor A Central for Animum. And our chair said, Brad Russell National Commission for Civic Education, NCC for Sono, Yama Acadie, is as NCC for the Nangosano. Office na wamu wo, Nanswa Cadia Pay de Benanti, a bit is a woman can, no woman near Mahudu in a woman nibi, and into your sir NCC for a buying a more Acadie, no woman and Fanya campaign, no, they are true electoral commission for any Musem. October was the torso and Spiansa, October 3rd, and electoral commission for a year to them. District level elections are a year increasing Kumana Mamen Puntu Abattoir, or media assembly members. No, Saturday to no Masha Edia to and Cabedruno, Nanka Wama Aye Amambremu and Sayaka Kra. We share a full constitution. Constitution, especially Article 35(6)D, say government to make democracy a reality, and to make democracy a reality by affording all citizens opportunity to participate in their government. It is their elected presidents, there's a political parties, and their elected MPs, the political parties. They will do assembly members. Obeying conform now. Obeying one more. Obeying to the one about yesterday non-partisan. The political parties reform whom. Those name in case say. A political party to share and then assembly dear. Ombudsman near ye assume party no ye obeying party. In our local governance law, they say 30% of the assembly members should be government appointees. Not already near the party and they share the performance of district level elections as well. Because our political parties no more now you're mobilizing people want to by Twaba. That's what we here a thing in follow national level elections. The shift in 1988, I'm a figure buying our power. You know, 59.3% turnout. If I do a buy, ever two local government elections, about S3 the bar constitutional rule. And as a democracy from 94 ABC 2019, you know even 50% turnout. The highest I hear 41.6% turnout. It's not apparent. I didn't say I'm more political partner for more and more. You can't go into the house and the trap. No one bet about what anything I'm saying. We should stop playing ostrich. Here pretending that they are non-partisan. The law says should be non-partisan. But we know that there are political parties behind it. Why don't we bite the bullet? They are making law. And the law they are amending Article 55 Clause 3 of the 1992 Constitution. And no much like that. Political parties no bit must sponsor candidates and they are called elected. Any awuti ye opening country for onimude ewa papa momoni crossing punto so local government experts Dr. Eric Owusu-Sign. Day womu a etwishen womu eti moto so ene adwadifo wo ahafompatamu na ukodru ahafompatamu ho ye wo bridge bi e wo entotro so ene akyerensuan fifi ho na sade de adehye ne fa ahohiahia ne ateti mu no bra ye Facebook ne so bo Sompa FM na hwani so ade na behwe sade bridge no etete adehye ne pa sa bridge wein ena de hye won patamu ho e de ato Sompa kase ebo ani mu sen ajabo mutipaye afe ene abosome be de ho ne sen na contractor no enam kwan so a wo ye adwuma kama ni fidie wo kwan ne so prekope contractor free ho obi ani ba bia contractor akwa ena wo munnim se de ombesi ayi wo monsema no asi afam ena wo munnim obi so so wo mkwa akobisa no wo kire se ensuo muna na enya koto na ade hye won totoro so pesa ade hye wo cross kwa kire nsu a wote ka mu na mo bedru ba bia bridge ne wo na mo aye change over na mo agina no mo asi afiri mu ka ni mu mo akofro ka afofro wo bridge na ja twen mo na de mo akwa kire nsu a akire nsu afon so ba entotoro so a saa wo mudura na mo agina na afei wo mo asi afiri wo mo ka de ni mu no wo ma nante afa bridge ne so no mo akofro ka no akontotoro so ade hye bi o mo ya driver fo ne Sompa kasebo edi nkomo sen saa bridge we no akwakoye owu ame na efise se nsuo to ensuo gugu na se ebia wo no wo ye wadwen se obefa bridge ne so a ebe buwa gumu ama ha wo bedwiri wo se ebi no mukura wo ho a akwakoye se bia oba bi awo aka no na ne ti anya ye na wo ba bedru ba bia saa bridge wo na ka bia ni wo de be free en totro so akro so akwa kire nsu a na akwakoye ahometesam ne adwendwen bebre
na maame baako oni yedi nkumo ye dwade ni madam ya amponsa no se wasasa wo niema nyina firi ntotro so anasa akire nsu yemu baako na opesa wo de kroso ekodwa no wonya koduru ho a waka enti niema no tumi tena wo fie wa ne wo da se je na apro entosa na apro bayira na afunwi body na abre na sika nka obenya firi mu no na ye kwa ne senti wo mo toto sere mpadifo aka bi ye wom e wa hafo mpatem ho se contractor no brand wa bra ye nya adwuma ne mfiri ne nsam sade hye wo won so na esese wo mo ye bibi bu a wo mo nka no mo nyamwa saban no won fa sika man so a on fa sika mra na bridge no wo mo ntumi emra metoa so ye to akase ye bo no eso afa ye mfiri eye ahafo ano na ye mra bono ne ye mpete en na hafo mpatam nyina e wo mo sha mo kwan ye kwamfo abanso amfam ho alatalata mwemwen sa wo ska bia gu ha na bibia nsi ochena hyase na kope fuel ebetima e diesel anase ebetima e petrol na kotogu kanum hwe na wamfa nsi fie odi agora e jabetom de ntia ye kasa asemin enhwehwemu akopekefo ye from Chamber for Petroleum Consumers Copec wo ma ye echeresem se bibia nsi a aban aye adwene se nyankopon ye adomo a bosumi ju ne de toso edu ensia fiedam wo mo eba beto fango obuonum say ye diesel anase say ye petrol na Chamber of Petroleum ana de ato edwasem efiri se ye si afimpinu efi se ye si 2023 mu ono kire se eniema ahodo no kwa na ekosoro osenanse ya na aban hye date so ketekete mampole bi ana omode to adawafo anim so ya te fango obu osintimontomo lorry feso eno na kopekefo ade abeto edwasem enhwemu a omso aye ekire se ochina fie dan yi wo mo eba beto de ebroni eka no eye fuel num wo mo eba betum enhwemu asanso da di se de ebroni fra no eye crude oil no wo mo se okwa amansan nyina edwa so a wo mo eto no barrel no 76.4 per barrel se amano home no so 75.46 per barrel enti do ko ha mu nchemu na ohamu nchemu no hwe akiripo aduoso enson eye 0.76 na se wokọ amansan nyina adwa so efre no eye forest exchange na eno so enhwemu abeda de sesesei dollar no ekosoro nkakra dollar no ekosoro no na ehwe sidi no so ni ahodene wo mo bono sa na oye mra na dollar na te afa no so dollar na te fa no so se wo ma ne ma o mo de ton ne ma hodo nyina no na agwiregu na fe sa ne ma no ekosoro kopekefo ede ato edwasem wo be sra ban se sabin preduasa akwan ni akwantempon ne niema hodo a enyem ne yasan so ababeto fango ubo mu ne niema abakosoro no ebe ha dwede papa pam ene nti wode adesrede ato eye aban anim se senka be ya taxes deda eye niema ema fango go ekosoro no wo mo so betimi ama sa taxes no atimi abafom okan ena sanchirofo busa ne se kopekefo na mokeka furume no monkeka de madam pan moka fuel ni diesel no na gas ne so ye no so nyame animu ni gas ne de wo ma de wo maso akoto ho agina ha hwe patata krem se ahwe gas ne de ba bi agina ne begina na enokora no wanhwe yi a ebetimi aye nhwebu anna abusia braye Facebook ne so bo Sompa FM na sankofa ye nchini enko ye tiketwa bi ensamu a Sunyani West mensiri mu enhyiamudi ekoso ewa assembly ene nananom ntemu awieye Sunyani West mensiri mu ahenkuro odomase manhema nana ya adansi pudu otoso mienu kan ye no ye nkotie ye to yensa frɛ MC efa ye munsi ye ensemo ye man boy amane ne adofo binum so yi asutire na ye baaye no so no in fact bo na omokeka no was soro ebi 150 million ebi 45 ebi 900 entini nyina mu no ene me man ene me matrankonwafo yama omo order say sese no say sika no omo fanto until say MCE beba aba be kire ye mu ansana se to akoma mu yamanananom amakwan ato so enye saade a sese no omumfa se sika na omotwa no ato ho no ento ho na die ntina na assembly se oje eye 45 million 150 million so dishi bi una kosie na omo se eka omo
emra eho a omode boa assembly no but ni nyina mu no na nkese nko munya nkyiremu ema nananom na wanya nkyiremu sese dia mo ho kyeremu na mo pass asene dia motimi aba beso nananom kotodwemu dia na sese no esese omutimi di nkyiremu eba be kyere ma ye man etiase Sunyani West mensina hinkro nananom atena nkonwa Sunyani West ho Nana ya adansi pudu a wotoso mienu ene kasa sei woni yense ntwani ochiame kwasiri mo na twetwe nkomo yeto akase yebone so bion abesim St James Seminary and Senior High School ho ene wo na wonwa ya dia sonku bi nede ya makohwe sukuu ni mu be Facebook ne so na behwe sede ahotefo no ebose pa sifa wo mu gina mo naso wo mu to wo mu school anthem na headmaster ne womu ekeka ho obi atubie enye ize oba Facebook na bo Sompa FM Sompa 98.9 FM na de womu nyina ne sen National Pensions and Regulatory Authority ne nkrabata ewo bunu is ne ahafomantami mu womu aye dwumadie sonko ene se wona womu senior high schools mu no womu asemu ayi makomako enan ena womu si akansie no womu so ma adwena hwesen die na womu ye mrantie ne maba womu nim ede fa se obi akwa ahomgie mu na waye ntento ho mfa so obenya firi mu no die na womu nim fa ho na saa adwen na womu so hweye no St James Seminary afei nsuatre Sacred Heart SHS Odumasemai SHS Sunyani West Notre Dame ena Susek womo na so adwene no ehweye saa akansie no nene akansie no nyina kwa awie ya akansie no epim kosoro pa na ya tofom no ena St James nya emma no adioso enum 57 na oba ye Facebook ne so bo Sompa FM na hwesede ahotefo yakubu mai womu gi womani na womu nya 57 points no edidi nkunimu no ena National Pension Regulatory Authority mpanifo ma wom abafu TV ananim ne natiko nyina ya flat no 42 inches ene scientific calculator na wa no ne casio no de bebre ene wo de kan ho che wo mo esan ma wo mo abodin krata kire sen sa akansie yi wo mo baabi no wo mo na di sunkunim wona to asumienu eyodomaseman SHS womu sunya emma no aduanan enson womu nya 1000 Ghana cedis sika ye kan ne wawahye womu nsam ena body krata e kire sen womu so eba kansie ne bi Sunyani West Notre Dame eto so miensa womu nya emma no aduanan enum ena womu so ye ma womu 500 Ghana cedis ne body krata na Susek ne Sacred Heart de womu bo bracket obi anya emma no aduanan ena womu sunya body krata ade ko fie no ra Hereford atakrufi wona ye executive officer a chief executive officer ewo Pension Regulatory Authority ho no se womu di sa adwuman se de be ya wombe so emrantie ne maba wana adwen ahwe a kire se womu woni media fa pensions ho ana ono so kasa wie ye no ra William Hinajei bono is near hafo mantamu ha we zonal head Emma National Pensions Regulatory Authority no so woda GS mpanifo ase pa sen womo ma womo kwan etumi tu anamo bi a etisei yako womo checha yo mama bi nchen sentwerofo nsoso na womo wi a ye na eboda wuru no timi ayom be quiz ni bi amaye womo anya amaye kura se mo wi a ye na na so nti ho a na mo nso mo pass bi afa ha se ho a ye so ye frɛ womo na womo akyerɛkyerɛ womo nsemu ni nyina nso ye mwo ne bia abusia free National Regulatory Authority na yenko akyerɛnsia ewo Asutifi South District ewo ahafo aposifo a womo ewo ho no womo akwakwachi abayo bi oyekuani ye friend Jennifer Sunyani na chi amkwachi ni nyina no womo de kwadu abone se papa bi a wani mfinhia na aduosia enkono 69 years wolu man wafa na seka akwakodo na odo ya wakwakodo eye kube
kubefuo no nyase bia 1 acre wada eka ne bese ensia ekọ bese enson na no na oluman Joseph Adanye edekoto aposifo animo se na nsan akokora okọ ne pension mu sister na de okọ ne pension ekọ 70 wafa na sekan afa na pretwa asesa niema ko Facebook na hade okọ na fuom na wawura eni koko awura eye ne kubefuom akwakoda oduru a aise ohaye tun no se da binya hanya me noa obese anya me noa me ko ba bi foforo okọ ya okoso obi proto so ana o se mamembra back oba back na kire se ohun se dua bi si ho na dua na wahye ne nso pa se eye nafu no man otene ya sa nafu a wado eye coconut ana sempo de broni enya sa nafu a wado eye sa ekube no ena ejadam tra 6 acres of coconut plantation ena o se na hwan nie ohwe na kire se kuani ba e friend Jennifer Ousunya no se wo hye daw se wan hye daw eno no ko Facebook na hwe kokufu e friend sen kube a ejadam a wo mo ahye na eno no ko ba posifo amane no aposifo de ko na bra eno ena enne one senkyerofo atwetwe nkomo e wo sompa ena ode ato sompa animo se de wo mu sitie sompa e wo eye akyeremsia asutifi South District e wo hafo ne mpatamu no o ka che posipania o bra afomantama nyina se onka nche ne posi keto wo asutifi South sem na sem no besrada animu ya wo mo hwese wo metimi ama o manam aba o moto ten na o de asem akokoto na wo de kokoto a watimi ehunu sebe ne kuro bi ewo na asotwe bi e ho ne mfaso e wo so no ne nsa atumi akam wo se aposifon esa no wo mo ankasa ema ne broni frɛ no self enquiry bill se ono ankasa okochi coconut plantation farm no ena wo mo egina so Ghana mamra ena wo ma no ono ankasa ne bill na ne ode ato edwa se enche bia 69 years obekwa na homgie mu e wo kuadwuma mu eni ti obesrada wo mo hwese obetimi a prosecute maami na fei niema esefata na dododo de bi wo mu no watimi anya maye adwuma no CCS me pensioner me no aso na me di edidi na me ya betwa ato aguisi no me ni da so bia bi na fuo ko se me ntumi hu se banche kura na body ko woso kwa so me ntumi hu se me koso akofa bi kura de me se prosifo afa ban so mo fa mra nto ba bia edana me so menya eni da so bia me sa beka mafu ana se de mra asie wei ayo panin kwantrefo a ono ana fuo kakraka eye eka makomako ensia a eye 7 producer coconut plantation kire se kube ose de eye ne ya na se abayo na ye frɛ Jennifer Ousunya no broni se oye influential ye ka se influential na kire bibi wɔ ne nsam de ene wawa ne tria Udi yachi ewe Facebook ne so abo Sompa FM ana Sompa 98.9 FM na hwe ni so ade bion ene na Kwame Owusu nkwantabisa tena sen no wo mabuno man ne Ghana fo nyina chi wo Sompa ade achi bia so no woto nsare friend International Organization for Migration etwaniti afre IOM udru ho a Protection Against Sexual Exploitation and Abuse Officer Ayora Jeffert Makama Ayele wone ne twetwe nkomo na obisa ne sen mo ana mafa to mo ho so mo bobo dawro atia niema ye na yakayaka de editia obi owo adwumukayade na adwumukayade no kire mu sen ene wo kire mu ene owie no se na obi wa adwumuka sa homa na tesade a ati o de ne yebetumi ayabo no so adia ba ko sese nipa bia yede mo obi owo adwumukayade ne se enyanyi yimu ntia no se wohunu no wagina mantwe ba bi no osresra wo ba na se kenu no abodam wayi wakire na wo money terms wo sesa terms na yede mo obi owo adwumukayade no emanipa ne kura ne hawo nam ne ye bebre wo so obi wa adwumukayade a ya na emfiti prekope ne ba yo e sha ase afiri ba bi aya ne so wanya broken heart no ogina mantwe esresre obaka so o yisu bluetooth device de yekọ wani beba ho so no wawro ne shirt the next one no wawro ne singlet na fe watia sika akwani fifin sa palongo eti wasiso obi wa adwumukayade a ye mfiti prekope nyanyi yimu mfantia no twini pa ne ben wo
ebia na nkomo bi wo ho betumi na di ama de no enya nyinsemu a na afi wo nani ba ne ho so de wa pantuma agu kura gina traffic mu direct traffic by force won so nya MTT ni sei wutumi koka na wo ma befa na kwayare sabia enke beboa. We want to avoid stigmatizing these people. That is number one thing we're encouraging people to do, not to stigmatize people, because by the time we start stigmatizing mental health concerns, it's compound. It make the problem get worse. So we want to accept these people and support them. And also, mental health conditions are treatable. They are manageable. There are some that you can be managed over a particular time. There are some that can be treated. So the more we want society, we want community, we want family members to see people with mental health challenges as still our brothers and sisters. And these people require support. We want to avoid stigmatizing them. We want to avoid telling them, you're mad, you're crazy, we can't relate with you. Because this will go a long way. People with mental health condition, depending on the various condition, need support. They need love. They need empathy. We have a lot of institutions, even within Ghana here, which are supporting, mental health issues. And that is what we are trying to do also, to ensure that we provide education for people not to stigmatize those with mental health concern. Most severe cases of mental health don't start overnight. The episode begins to build up over time. So even in this mental health education, we encourage parents, family members, friends, colleagues, community people to pay attention to when these changes begins to occur at the earlier stage. Because when it happens at the earlier stage, when support is needed, when support can be provided at the earlier stage, these situations are manageable. Onipo kasa yeyi ayora Jefet Makama Ayele wono ena protection against sexual exploitation and abuse officer ewo International Organization for Migration. Kasia bono SC safe no waso afidia mamemo no tofa ma se de si ye bi ene se St. James Seminary Senior High School pension for woma kansia wo yema SHS for no womu ne di first. Ehwehwe mu ada di se wo ska kotofango egu kam na felisi ho ngoto nsifie nkola ne nti esansa ochena bibia nsi a ombeto fango buomo. Oduma se nananoma trankonwa ka kire Sunyani West Assembly se e free na cross obi ji asase asie na mu na muji ne 45 million na nanu bedwa se na pathologist kro pai funu no obeje sanso na local government expect say amanyosem mumfa ngura sambre manfo abanum na de moye no yehu otum adramafo ene passengerfo ne adwadifo water no eja ene wo se entotro so ne akire nsu afifo bridge bi ehye ho no etete wo muntimpanifo nya bibi mfa ho wei ene nsem bi ni maka na yede ebremo se eyenom yensa kase bomedin ede honorable enkurasefo nyina hene Nana poku PSA fa sem chemene. Akwie nyako abronoma ene ye DJ of K danti ya sorry na what the Sompa drive at waso.